mama NYANSAPO abejo ko ne yesiari na mu a miro ya mahuni wadawro ma enye bibia ka me to didi sumo na so Asante amamre mu no ye bo akonya na odi asesa na wadawro ma ukonya di sei Obrempo osu chumbare matia bofra odi kan achima brade man hene bosumi ni fa hene wa baba madi maba madi na did na Dr. Rokoto biao nana Dr. Rokoto say titiri na enim no ye wura eno na wadawro ma ye hu se bi da dia na beka fa ho abua bia ira ni bia na hwehwe no ochima ni santemaya ba ko ifiri ha na me koye ko twa bra ne koye yentina kantamanto ho ochima ni santemaya fare ba ne me ifiri kokofu aduan pofo atwi ane ye koye miswa Queen Elizabeth of the whole world in Ghana ntin ye wo ha media mi fie nie etimi ba media mu etise de odi amu akoye katenkwan no ko na busuam piao ene ye na nakwa nkojai aya amamre ni amani esronko a entensi ye mo present ka entra so na mo manya ba de twese ye tofom bia ya mahu na no dawro ma uhu Asante amamre esen Asante amamre na se woni ma Asante amamre dia na onka wiase ho esa se Queen Elizabeth kura ya yukuni piao Onyankopon esu aduana asase aduana so oyuko ne pani agrada ya yukuni etino Asante amamre dia yopo efi ni ho na ya susu no se bia tutu na seda sa se ukrom himenti a wure fia okadwa baase na wada wo ma dia na wo simrante a eba sesei ya meka che obia ne se mumfa anidie ma de panimfo fata wo mo afa obi a watu kwan a wonko wunchi na ebia na wunchi kwan na ebia na amamre bi wo hon mo ese okona akoye panimfo ekase bia siko fie konyini watu kwan wunya sika wuso wutimi nko okrom wuko fie de dudi abusu pani anu anyi etimi ka jam na ante ne maba so munko fie konyini piao
na na dom no kase yesi kumase kakraka Bantamahene panyine na se de ya na uba yewura ho abetia ya na eduru ba bi ho a se de wusi ekunkon wusi kantan na ma yehu se uba na ya na ayeso nkokura abla uba yewura ho na ya na edi entira na ya na se metimi aka se be ka se nke trimda na tumi bi wo ba bi atia wo so bi wa hinsa ba ewa abakosim de tie ne se ehase no na ya transfer or counselor me job him so onchen edru ba bi no na me hu an hu kakra because akun ni nyina no me na no osoma me enti afi no ma me be tra ba bi a da wo be hu me ena tetimu ono na me nana bi me e friend no jamra na ni hu yi enti nkofo be kan sem bebre kire opem so enti e bodwa se ya na oba na ye hye ne sepo
Enti akwa se free ho no e free ho kro no tem bia no ohini free se bia me ba di bi hye me ho enti ase yi me hu no manyira ansan ma ba chia enti de ohu ye no de na e kire no no Asantehene gira nifa ena dade so abagina bonkum temi dru ho a omo ma me nkoche ohini da gisma yi me hu no manyira sanity ena no awu ye se ba fo uhu pa o Nukreni yabani ebeko yenchi said yaba no say yakọ no ano no yaba na nkura ntisi yakọ no maako ani said oba ade ya no so ope no ye no said yaba mo wo tase amansan san kankanie nanso si empo kokobo chenkoko so obeche ya no ada asabu ebi beko aja bi ahemfu chini ye ebi di da bi akiri da mo ase yaba ye de enye yefunyade ene akase gi sebe wafe wo siansan ne hunu wo de eniyade a obia anitua amamre ne amane ye ko so wo fikesie mu no obia anitua na no madawroma mo nso ya sen na dwumade ma ne ntena ho na dabe nya bia kire nchirima a eba no meda mo ase de bekoso wa ha bia se metia ase de mo so masen a me mfa nka me mo akroba jebi makrap enti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bia si kronimu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firi Bantamahene se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam hia na America sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya